Papa. Yɛ. Mebusa nti mo nyinaa mo gu da wei. Mo ne mmarima no nyinaa. Daabi mmarima no wɔ ha. Na ɔmo wɔ he? Ɔmo da ha na yɛ so. Adɛn na mo akyɛ mu? Wo tiri kwan na nka mo nyɛ Papa na papa. mmaa ne mmarima deɛ Ɛɛ mmarima. Adwenbɔne nti ɛyɛ. Na mo kɔ dwa ana? Ɛ afei ɛte nkwasi akwa ne ka. Yɛ kɔ Yɛde afuom. brɛ mo o. Yɛ kɔ Yɛde afuom. brɛ mo. Yɛnkɔ dwa, ɛnyɛ mo ho dwa na agya yɛkɔ. Eboo sɛ agya, yɛbaa ha akyɛ na me ne wo papa panyin yɛsusuw ho sɛ daabi, sɛbi o yɛn mma yi, wɔn adidie mu nso so ɛsɛ sɛ yɛma no hia yɛn. Enti wo papa panyin koraa deɛ, bɛyɛ naawɔtwe mpo ni na ɔde bɔɔdeɛ dii kan bɛtoo hɔ. Ɔde baeɛ bɛyɛ naawɔtwe ni o, na ɛyɛ kɔkɔɔ nti mobɛyɛ no tɔ. Zomi so ni, ɛna gyeene so wɔ ha, ɛna opona dabre kɔ so wɔ aseɛ, bankye, afɔnwea mu deɛ, ɛno nso so ni. Ɛna agya, akranteɛ deɛ yɛtɔɔ no ayifoɔ no, Gonjafoɔ no hɔ, ɛna yɛse yɛde reba. Nneɛma bɛ wei. Ɛɛ. Papa wei yɛ dea. Ɛmɔ dea. Ɛɛ. Na mo mo ah na deɛ animguasɛm nti mo bɛsra yɛ no nneɛma a mode baeɛ ni. Na nka yɛmfa dɛn? Ah. Nka yɛmfa dɛn? Ah ah deɛ mo ba a bɛyɛ provisions. Ɛde yɛ Provisions, Milo, milk, sugar ne ɛɛ. Sardine nom. Ɛka da yɛn akyi a yɛreko, na nsɛm a obi di a yɛde brɛ mo no, ɛka ɛda da yɛn akyi a susuro yɛtua. Papa wonim cornflakes? Deɛ frɛ. No na yɛdi wɔ ha ɔnyɛ wei. Ɛ frɛ ma mensere. Na atwoma ma nsa. Wobɛ kwasi nyɛ wei na wodi. Mede wɔn bɛsere yɛn. Hwan bɛsere wo? Wosi apagya aduane de abrɛ ma ase yɛbɛsere wo. Ɛnɛ deɛ wobɔ saa nneɛma no Papa sisi a wei yɛ sukuu mmara wei yɛ ni ɛwɔ ha. Na monni waduro wɔ ha a mobɛnoa aduane adi wɔ ha. Hwɛ, Honani dabrɛ honani, kɔ wɔ aseɛ. bankyeni, Afɔnwam bankye. ana gyeene, ɛ, kɔnnua no so Papa ni. deɛ na woyɛ wɔn te akyire. Kɔnnua Nti na no. wɔn hwɛ yɛn anim. Me deɛ, Wokura de pon eyi, dabrɛ kɔ. me deɛ moyɛ no koraa mefɛre, ɔn sɛ ɔmo hwɛ yɛ. Mobɛkɔ na afei na ɔmo de huru yɛ zomi, akranteɛ, bankye, gyeene, ne yɛbɛyɛ nkwan wɔ yɛn ho. Mesrɛ wo, mesrɛ wo. Wɔn hwɛ yɛn anim biribiri. Hwɛ nti, ɛne ɛnam no bɔn dodo. Wɔn sɛ ɛbɛka ne nyinaa no obiara yɛ sɛ, ofi sɛ ɛyi mframa. Meka se yɛnya wei Ɛnam na yɛmfa mmane. Nti Wɔn ne bɛsere nti na yɛn. wɔn Enti gya yɛde aba yɛnyɛ no dɛn? Wɔn bɛhuro yɛ. Apia, sɛ nti na nkwa atwa wɔn ahyia yɛ o. Apia. Papa, gye sɛ mokɔtɔn na mode sika no abrɛ yɛn. Hwan? Yɛn nsa kɔ ne nkwa nkwa Hwan na nkwa. bɛtɔ? Sɛne Kaa aba bɛyi adeɛ agu a mo firi ha so kɔ junction yi so nyɛ kwan ketewa nti hwan na nkɔfa kaa mmra sɛ mefa wei. Ɛnea na wobɛsoa papa mmom. wabrɛ yɛ bankye yie yɛ ne waduro. Hwan na Meba, ɛsoa? Apia, na wo bɛ wo nua wusuo ni a. Ei, wo papa wusu wɔ he? Ɔwɔ ne flat mu. Na yɛnka kyɛ he, yɛmfa ma owusu. Ɔno akɔyɛ panyin wɔ ha deɛ, onim kwan korɔ a ɔbɛfa so a ɔbɛyɛ dɛn? Wɔbɛma yɛn ano a, ɛne mo hwie a, waka mmarima yi bi asi mpintinpintin ne a moate no toa. Na wafrɛ mo ama moakɔdi. Modidi wie a, moapepa mo ano na moabɛda. Dada owusu, wo sesa nneɛma wei kɔ ma no, kɔkɔɔ yi bɛte nkora wɔ ma yɛn. Paapa mo de mo nkɔ tɔn na mo fa sika no mmerɛ yɛn. Me deɛ paapa fi na kure mu ba ha ma mo nfa dwa nneɛma wei ma ha. O ma yɛn nim saa yɛn sɛ bi a. Wo bɛ ma Ɛnna ɛnna nka Na wo wo ni ni petrol shell no wɔ mie. Hwɛ, ɛnna ɛwɔ papa koraa deɛ nka ɔkye wɔ kra brɛ mo Na sɛ kye wɔ kra mobɛyɛ nka no. mbɛku na Mobɛyɛ n'adwene no. asa akɔ aka ho na apia ka sɛ menya yi.